Awurade Yesu ade nyinaa so tumfo ede ayeye ne nanse kase ma wo awurade ehwe eda wase bebre so ahwe ye nso o ya kwa nyinaa mu awurade wadomanti ne nkofo ahia ase yie bom paye da wase so de tuya na mo de asi amaye awurade ye nim se emra ye ahia anga sei so nkonko be adwuma anga sa o ye ntinfu wa shebo se be bia be na ba sa be hiem o di mo no na o ye ntinfu anga sa bom paye sa ma sa awurade so we be on nkonfo ani no mo bi asemi anga sa ifri ba awurade asemi na mesie o na sinya mo ma ye pe o awurade ani mo anga sa na ye ne na si ma o Yesu din mu amen hallelujah mo be ntanse eda awurade ase na so awurade asa ama ye nyana ya be hie mo bio eguso ene mo esua enema bi Inimse enema no a ene mo esua nyina no ye nyina ade kwa adwendwini mu na inimse eno a na be fae na be me aye pan so o awurade anim tinyame ansem a ebe e wo so bibia efiesie ne ho ankasa na etimi eboa no na ene Nyankopɔn ansem a bese mene mo dwendwene ho ankasa na ebeboa ye nyina so de ebe ya ebetimi agye banse bia awurade a obe ya ankasa ebetimi akosia no kwae awurade a obe ya ankasa ye nyina ebetimi de anigye ene kronkron ye ene ahotie akosia awurade ankasa ekwae na ebenya se Onyankopɔn eyi adwene efiri enema bia entena ankasa so na fe oda ne ho adi ekyere ye na yehu awurade a yene ne ebetena ankasa se odedika no edika hu owi aso ye mo se Onyankopɔn eye wodo edika hu se Onyankopɔn ankasa no o ahomobro ye sa na mani na no adadi ankasa e wo ya ankasa ya brabo mu na enem be se minimo esunya bia ka epa kana ma ho hallelujah ebe si esunya bia ka epa kana ma ohuna mu ni em se die ndia enimo esunya sa na mani na ne se awurade ba wo ba yankasa no o mafa obi a onante honam mu anaase obi a ode honam aya ne basa ana vanse bi a onipa bi a obo ono a ne bra sade ope bia no enye sa nipa na awurade be fa na yankasa ana fe enye enkonfo nso a omo agye ekuo ana awurade be fa omo yankasa e ba kire mo nse ye wo ekuo wodo bebrenu a na wo wi ase edi bebrenu a de ekuo wodo ni na so yankasa but Onyankopɔn ebekwati edin awodo ni na nimo enkonfo a omutimi eye ade a Onyankopɔn pɛ na omo bo wankasa ebra yie na omo nandete fa di ansempa na kire na ankasa no na enkonfo no Awurade be pɔ omo na fo no omo ankasa atena na emra ne wo wi asu ankasa no yene ankasa ebo bra bia fa di ane a ye pɛ so ye nanti e kwa bebre no a so ye de honam pɛ ye de adena ankasa nso pɛ ana afedi ya banyame nkyɛn afedi ya ba Awurade nkyɛn ankasa nyame ato ne nsafrɛ ana ya ba ankasa but eben ya sɛ ye baba ye nwumufoɔ fɛ sɛ ye honamufoɔ ankasa ana ya banyame nkyɛn wo banyame nkyɛn ya nyame nkyɛn na ɛba wɔ nkyɛn na asɛ Nyankopɔn asɛm a ɛba wɔ nkyɛn na ankasa no saa asɛm no ebeyi wadwene afiri wiase na saa asɛm na ankasa no amwagyae enema bi a kyɛ sɛ ɛnso Onyankopɔn ani ankasa ɛho adwene na eben ya sɛ yetumi yɛ nwumufoɔ yadu banyame nkyɛn ya manse bia wo wiase ana wa banyame nkyɛn enunya banyame nkyɛn ya adwen no a na oni wo wiase ndi da so wo tiri mu ankasa but ebenya sɛ saa adwen na da bɛ efiri ku ankasa na bebrenu banyame nkyɛn ya ana honam adwen na ankasa no emre bia na da so wo ankasa na eba se esua enema akra ɛfa ho na afei etimi aboaye so obi enam honam a ade ba ko yenim no sɛ ye wo honam ana ye wo honam ankasa ana ye wo okra honam ankasa honam we wo ho ana ye wo okra ana ye wo honam ankasa Nyankopɔn ebo ye na ankasa no okra no ana tie mu a ama yetimi kansa ama yetimi bibia no so ye honam ankasa ana emuda ana ye na de ewu ankasa ana ye wo nyame honam ankasa ana so abetna ye ma na ebetimi ye te Nyankopɔn ankasa ne nsem na so obi a okra mu a okra nko na te onipa mu na se nyame honam enka nipa na ankasa ho a nipa ne bobra bia se de ono wa wo pɛ wonte bibia se
Ibe ngo bo ebre wo wie ebre mu so mo kwekura Bible. But omo mfa de akyere omo nya dwuma nkansa. Ibe ngo bo ebre pa no omo bo Awurade din. Ewo awie ebre mu. Nanso ade ya tene pa no omo ntimi nya de be enya nkansa. So nyame hu mo fe nipa so a nipa ne bo ne bra bia so no wa de be epe. Nyame di ya nkwa. Na ode ye be na henie mu. Na bia ni Nyankopɔn nante. Ni efra ase se ye ntie nyame ni bio. Na bo ye bo bra bia so de ye pankansa. Ni ya be ye honam fuo. Do ye bo Awurade din die. Ikura Bible no dia enim se Bible nya ngopɔ ansam dia na so ya mfa asam na anya dwuma paa no a ni abegina wo se ohonamufo na Bible se obi ohonam nso ontime ni nya ngopɔ ohoma ngasa ade okay eni kan mi Bible no pa hwa de wo Roman 1 Corinthians 2:12 2:14 1 Corinthians 2:14 na onipa a ọkra mu ne Nyankopɔn nwoma de na ya no kwasi asɛm na ontumi hunu mu efiri sɛ obu mu atɔn honhom mu sɛ obi ɛwɔ ewiase na ɔn sɛ bi a ɔma nyame nkyɛn ankasa a nyamesɛm bia no ho ɛmfa no ho sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a enipa ntumi hunu deɛ nti a ɔwɔ sɛ ɔyɛ akɔmkyene deɛ nti a ɔwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ deɛ nti obi ka ho a ɛne sɛ ɔka ne bi ankasa deɛ nti obi bɔ wo a ɛne sɛ ɔbɔ ne bie deɛ nti obi yɛ wadeɛ bi a ɛne sɛ wodi akyerɛ ankasa sɛ obi ɛyɛ honam mu ni ankasa a saa nneɛma yi a Onyankopɔn akyerɛkyerɛ yɛn ne yɛte yɛn ho afiri ho no onipa no ntumi nte ase ehu deɛ nti a ebi a yɛgyae saa nneɛma no ankasa yɛ dɛ bɛyɛ ɛyɛ ɛna Paul ɛkyerɛ sɛ obi ɛwɔ ɔkra mu a na nyame honhom ankasa ɛni saa nipa no ankasa mu a nyame nsunsum ɛnte saa nipa no ankasa mu a honhom mu adeɛ biara nipa no ntumi nya deɛ bɛyɛ ɛnyɛ because honhom mu adeɛ biara ne ebu ho atɛ honhom mu adeɛ biara na sɛ biribiara no a Onyankopɔn ɛyɛ ana Onyankopɔn asɛm biara ankasa no yɛde honhom adeɛ na ɛto honhom ankasa adeɛ ho yɛtumi agye de Nyankopɔn ɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛyɛ ɛne sɛ obi nam honam mu a nipa kyerɛ mo sɛ ɛnyɛ honam mufoɔ na ɔma nkwa sɔre o ɛnsoma yɛka yɛntwe agye ne kɔsi sɛ bi obi nkwa sɔre ɔna yɛ honam mu ni na sɛ ɔyɛ wiase ni ankasa obi kɔ asɔre nanso ɔyɛ dɛ bɛyɛ honam mu ni ankasa sɛ obi ntumi anyɛ honhom mu adeɛ a saa nipa no bu ne sɛ ɔyɛ dɛ bɛyɛ honam mu ni obi bia ɔntumi anyɛ Nyankopɔn adeɛ bi a wɔyɛ bia saa nipa no Onyankopɔn bɛsa wo bu ne sɛ ɔyɛ dɛ bɛyɛ honam mu ni na watumi aboa no ɛmfa ho so okura Bible ɛmfa ho so ɔbɔ mpaeɛ ɛmfa ho so ɔyɛ akɔmkyerɛ ankasa nyame asɛm anaa biribi Nyankopɔn ɛyɛ ankasa nipa no ntumi anyɛ na nipa no fa no ho nto Nyankopɔn asɛm nko ara so a emu ne sɛ ɔyɛ dɛ bɛyɛ ɔyɛ honhom mu ni ankasa nyɛ wɔ honhom mu ni wɔ hɔ ɛna honam mu ni ankasa wɔ hɔ na deɛ ɛbɛtumi ada adie ama wɔn sɛ nipa so na si ɔnante honam mu ɔnam honhom ankasa mu no onipa no nso na brabɔ onipa ne subae onipa ne kansaa onipa ne yɛ ankasa onipa na gyina ɛpɛ nyame ho ankasa no ɛbɛda adi ama wo a wo nam honhom ahu sɛ saa nipa ankasa no ɔmmɔ ne bra yie na anaasɛ bi a nyame honhom ayɛ dɛ bɛyɛ apie no so mene ka nte aseɛ sɛ nyame frɛ yɛ ne a ɔma yɛ susu nkronkron so da baya ebetumi ya ate ɔno Nyankopɔn na aseɛ ana biribi Nyankopɔn yɛ bi ebetumi ahunu mu ankasa na nyame honhom mɛba yɛn so na yɛbɔ yɛn bra nyɛ na ne sɛ Nyankopɔn pa na akyerɛ yɛn pɛ yɛn wɔ ntoro ade so bia wu a honhom bɛsɛ yɛ dɛ bɛyɛ akɔ so nyame honhom fi yɛn so a ne abɛyɛ wiaseni ne abɛyɛ honam mu ni ankasa do ebetumi akɔ so akura Bible deɛ na nso na deɛ yɛ bia na ɛnso Nyankopɔn deɛ bɛyɛ ɛni na ansa na ɛbɛkɔ mu ɛbɛsi yɛn ho ɛnɛma bi a kyerɛ sɛ Onyankopɔn agye atum sɛ obi yɛ saa nneɛma no biribiara nti ma ne nkyɛn Onyankopɔn agye atum ɛwɔ ɔno anahenie mu na adeɛ nso a ɔbɛgyina so abu nipa ankasa nso atɛn nneɛma bi wɔ nipa ɛyɛ na owi asoɛ mu a Onyankopɔn frɛ saa nneɛma no sɛ yɛ dɛ ɛyɛ bɔne ɛna yɛn ne yɛnam honhom mu nankasa no ɛwɔ sɛ yɛtumi so yɛtumi frɛ saa nneɛma no sɛ yɛ dɛ ɛyɛ bɔne yɛsɛ biribi Nyankopɔn bɔ ne sɛ ɛyɛ bɔne biara no ɛwɔ sɛ yɛtumi te aseɛ ne yɛnso yɛfrɛ saa de sɛ yɛ dɛ ɛyɛ bɔne ankasa yɛmie Bible no ɛnkɔ Romans 8 ne yɛhwɛ deɛ Romans 8 verse 5 to 8 Roman 4 ma ɛti nwɔtwe nkɛmu enum ɛkɔsi nwɔtwe wɔ na wɔn a wɔnam honam fam no dwene honam deɛ na wɔn a wɔnam honhom mu deɛ dwene honhom mu deɛ na honam adwene yɛ owuo na honhom adwene yɛ nkwa ɛne asomdwie ɛfiri sɛ honam adwene yɛ nitan a ɛta no Onyankopɔn na ɛmfa no ho nhyɛ Nyankopɔn mmara no aseɛ na mpo ntumi na wɔn a wɔwɔ
honam no ntumi sɔ onyankopɔn ani. Ase ɔsoma Paul na ɛkyerɛkyerɛ yɛn sɛ esi Awurade Yesu ɔba na afei wɔbɛbu nipa nkasa atɛn yɛne Awurade bɛtena obi a ɔyɛ ade na mepɛ biara ɔbɛtena wɔ da biara na Paul ɛkyerɛkyerɛ nneɛma mmienu ankasa sɛ adwene nipa adwene ankasa no yɛne ankasa yɛ adwene ɛde owuo bɛbrɛ yɛ yɛne adeɛ adwene ebiribi a yɛne ayɛ paa yɛbɛyɛ deɛ ne ayɛ yɛn ho bɛtɔ yɛn sɛ nyame honhom ani yɛ mu a ana nyame honhom ani yɛ nso a yɛne yɛbɛtena sɛ biribi yɛbɛyɛ biara no sɛdeɛ ɛbɛyɛ de asomdwie bɛbrɛ yɛn ana yɛbɛnya ahotɔ ana yɛbɛnya bambɔ ana yɛbɛnya nimonyam ana yɛbɛnya ayɛyi ankasa ɛna Paul kyerɛkyerɛ yɛn sɛ honam adwene deɛ de owuo ba honam adwene biara de owuo ba owuo a ɛdɛbɛ ɛba because wobɛgyere adeɛ a ɛbɛyɛ ama wo ankasa deɛ mma wo ho atɔ wɔ deɛ mma wo didi ankasa deɛ mma baabi a wobɛda baabi a wobɛtena ankasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa bɛbɔ wo din ankasa nipa bɛyi wo ankasa ɛyɛ owuo de owuo bɛyɛ dɛbɛ ɛbɛba honam adwene biara de owuo na ɛba ɛna ɔsomafo Paul ɛkyerɛkyerɛ sɛ honhom adwene deɛ ɛde nkwani asomdwie na ɛba so obi ɛyɛ honhom mu ni ankasa a wɔdwene sɛdeɛ ɔbɛsɔ Nyankopɔn deɛ ɛbɛyɛ ani na dwendwene ne biribiara mu no ɔhwɛ sɛ obɛnya ayɛyie afiri Awurade wankasa na honam mu ni deɛ abɛda bia wɔtena ase a ɔhu Awurade kyerɛ sɛ ɔhu Awurade ankasa dɛ ɔnim sɛ Nyame na bɔ yɛn bɛɛ wiaseɛ Onyankopɔn na bi a wɔbɔ wiase nneɛma nyinaa adeɛ deɛ onim ano no onim Nyame a ɔbɔ adeɛ ankasa but onim Onyankopɔn wɔ a mansa bi a wayi ne ho adeɛ ɛfɛ ne Yesu Kristo ankasa ɔne na asɛm nipa na nya dɛ bɛɛ oni na ankasa ɛne nipa ne bɔ ne brɛ biara sɛ ɔno ayɛ dɛ bɛɛ ɔno a ɔpɛ Paul se honam adwene ɛde owuo bɛɛ ɛba ɔso obi nam honam mu a wɔntumi mpa ho nhyɛ Nyankopɔn na mmara ase oyi a ewiase yɛ adiyifoɔ no de ho abanseɛ akyerɛ yɛn sɛ ewiase mɛyɛ sɛ Sodom and Gomorrah ɛwɔ Awurade anim ansa na Awurade aba yi yɛne yɛbɛtena mu aso Nyankopɔn ankasa no ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ honhomfoɔ ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ honhomfoɔ ankasa honam adwene de owuo bɛba honam mu ɛbɛkyerɛ wɔ atare a wode hyɛ ɛbɛboa wɔ ɛbɛkyerɛ mpaboa a wohyɛɛyɛ ɛbɛkyerɛ sɛ ebie wɔ nipa nim nipa ehu biribiara sɛdeɛ ɛyɛ na ɛbɛboa no wɔ deɛ ɛbɛyɛ ewiaseɛ Paul sɛ honam adwene ɛde owuo bɛba na yɛbɛkɔ Bible mu na afei yɛhu nkɔfoɔ bi a kyerɛ sɛ na ɔmoyɛ nyamesomfoɔ nanso akyerɛ ankasa no ɔma bɛyɛ honam mufoɔ ankasa nyame nsonsom firi wo so a ɛdeɛ bɛ na abɛyɛ bɛyɛ honam mufoɔ ankasa ɛne nti na according to Bible no Awurade Yesu obɛpie n'anim onyam mu a yɛbɛnya asafo mmienu a ɛkɔhyia deɛ bɛyɛ Awurade baako ntumi nye Awurade asɛm a ɛwansa bi a ɛwɔ ho wɔ bɛ n'ankasa mu ɛsiane sɛ nyame nsonsom ayɛ dɛ bɛyɛ afiri wɔn so ankasa ɛna ebinom nso nyame nhom ayɛ dɛ bɛwɔ wɔn so ankasa na wɔn mu a nyame nhom a wɔn mu no wɔn de bɛtena kɔhyia Awurade ama na ayɛ yi ankasa nyame nhom firi wɔn so a wɔba bɛyɛ honam mu ni na ɛɛdi bebree sɛ wɔbɛtumi ehu nyame nhom afiri wɔn so ɛɛdi mpaa sɛ wɔn sɛ wo aba honam ankasa mu gye sɛ obi a wɔn honhom mu no ɛna bɛtumi ehu sɛ wɔn aba deɛ bɛyɛ honam mu ankasa na Paul sɛ obi bɛ honam mu a wɔntumi nsɔ Awurade deɛ bɛyɛ ɛni because ɔbɛtena ase so obi bɛ honam mu a ɛnɛma bi wɔ hɔ a mebɔ bɔdzi a wɔn nsampa obi bɛ honam mu a saa nneɛma no ɛka nipa nkasa abrabɔ hɔ so obi bɛ honam mu a one onya akɔnɔ honam mufoɔ ankasa adeɛ yɛ akɔnɔ deɛ sɛ akɔnɔ ɛmɛ bi yɛ akɔnɔ honam mufoɔ no deɛ ɛmo wɔn ani gyeɛ ne akɔnɔ ankasa wɔn akɔnɔ ne wɔn ani gyeɛ na afei so obi bɛ honam mu nso a adeɛ baako a yɛsɛ ho no sɛ nipa no kyerɛ sɛ ɔpɛ kasa tenten wobɛhu nipa no ho sɛ deɛ mama ho sɛ wei ɔyɛ honam mu ni no sɛ nipa no kasa tenten ankasa kasa tenten nkɔmmɔhunu ɛno hyɛ sɛ nipa no ankasa ne ho nyɛ dɛ bɛyɛ ɛmi no nso dɛs baa sɛ ɔkura Bible dɛs baa sɛ bi ɔbɔ mpayɛ kasa tenten nso kyerɛ sɛ nipa no ɔyɛ deɛ bɛyɛ honam mu ni ɔpɛ kasa bebree kɔ Bible no nso kyerɛ sɛ mfomsoɔ mpa kasa dodoɔ mu na obi a ɔto ne bo a sɛ na ɔkasa biara no nso ɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔyɛ nimdefoɔ afei so ɔbɛn honam mu a adeɛ baako ɔmo nso obi yɛ kristoni deɛ okura Bible deɛ nanso ɔbɛn honam no sɛ wɔyɛ adufuru pɛ paa wobɛhu nipa n'ankasa hɔ wɔsan yɛ pɛsɛmi nkominya so obi wɔ honam mu a na fa nso okura Bible no na wɔmfa Bible no nyɛ adwuma a wobɛhu adeɛ wɔ nipa n'ankasa hɔ sɛ wɔyɛ adeɛ bɛyɛ adufuru pɛ wɔyɛ pɛsɛmi nkominya sɛ amurumuna ɛwɔ n'akora ankasa yɛbɛhu amurumuna ɛwɔ no ankasa no kakra bi na ne bu afu kakra bi na ne kɔ ha n'ankasa mene sɛ na mɛteɛ ankasa na saa nipa no na ɔwɔ deɛ bɛyɛ
ɔhonam ontumi mfa ne ho nhyɛ Nyankopɔn ne mma ase. Hallelujah. Masha any can be Bible and call 1 Corinthians 3:1-4. Na yɛhwɛ de ankasa. Obi ɛwɔ honam mu a na me nso anuanom na ntumi ne mo ankasa sɛ honhomfoɔ ne mmom sɛ honamfoɔ sɛ Kristo mu nkɔkoa ɛnofoɔ na mede me maa mo nomyɛ na ɛnyɛ aduane ɛfiri sɛ na montumi nye na sɛ si ara mpo montumi ɛfiri sɛ moda so yɛ honamfoɔ na abere a ahoɔyɛ a ɛne aperepereɛ ɛwɔ mo mu yi monyɛ honamfoɔ na wonante nnipa mu anaa na sɛ obi se me deɛ meyɛ Apolo dua na monyɛ honamfoɔ anaa. Amen. Apolo nso ɛkɔ Korinto ɛna ɔka nyamesam kyerɛ nansɛ deɛ kuromɔfoɔ na ebinom yɛ akɔyɛnsafoɔ, ebinom nso yɛ nyamamɔfoɔ, ebinom yɛ adutufoɔ, sɛ ebinom nso yɛ akorɔmfoɔ. Ɛna ɔmotee sɛ nsɛm a Paulo ka no enyame asɛm a nyame twe ho ba a ɔno Awurade nkyɛn nkasa. But ɔmo ba nyame nkyɛn no a ɔmo gye Awurade di yɛ no nkasa no ɔmo abra bɔne ntumi nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnsesa. Ɛni Paulo sɛ wɔntumi ne ɔmo ankasa sɛ nwomfoɔ ne mo ɔno ɔmo kasa sɛ deɛ bɛ honamfoɔ. Paulo ntumi ankyerɛ kyerɛ Nyankopɔn asɛm. Ne mo Paulo nkyerɛ kyerɛ mu na akɔyɛ sɛ bi a wakɔ bɔnten na ne unbelievers bi a de bɛkye Nyankopɔn asɛm. Saa na Paulo ne ɔmo kasa ayɛ. Because ɔmo mu na ankasa no na ɛnɛma bi a na ɛyɛ ade so a na so ɔmo wi ase no ɔmo ba nyame ɔmo ma nyame kɔma nyame anyɛ dɛ bɛyɛ ansoɛ ɔmo ankasa. Ɛna ɔmo ne nti aseɛ. Sɛ woka ne ɛbɛha ɔmo a ɔmo nti na woyɛ dɛ bɛyɛ woka na ankasa. Hallelujah. Ɔmo ba nyame nkyɛn but ɔmo ntumi anya nsa wiɛ ɔmo ntumi anya korɔ no ɔmo ntumi anya nsa kuro yɛsɛ atirimɔden ɛne ayɛmɔnyo no ntumi amfi wɔn akwan mu. Ɛna Paul wɔkyerɛ sɛ ɛba no saa nipa na ankasa no ɔyɛ honam ni obi a n'abrabɔ ntumi nsesa obi a n'abrabɔ no ntumi nsesa koraa no saa nipa no deɛ yɛbu ne sɛ ɔyɛ honam ni. Ade baako a mbɛsɛ mɛtwɛm adi ne nso yie paa no sɛ Nyankopɔn home ne obi mu a ana Nyankopɔn nso nsoma ne obi so a ɔntumi kɔ nyame nkyɛn yɛ o. Nipa bie nyame honhom ankasa ɛni ne soɔ ana Awurade ankasa ne honhom ɛni saa nipa ne mu ankasa no nyame paa nkyɛn wonya wanya dɛ bɛyɛ ɛnkɔ. Ne mo Bible no di anim sɛ Bible do obiara bɛtumi ayɛ dɛ bɛyɛ akuram. Ɛnda fa ne sɛ nipa ne kura Bible mu ana ɔgye Bible deɛ nkyɛn sɛ ɔyɛ dɛ bɛ ɔwɔ nkwa. Gye sɛ Bible na da adi wɔ n'abrabɔ ankasa deɛ adiyifoɔ no aka no ɛne deɛ asomafoɔ no kaeɛ no deɛ saa nipa no de saa nsɛm nyinaa ayɛ dɛ bɛyɛ ɛyɛ adwuma. Na obi a wɔn honam mu deɛ ɔntumi mfa saa nsɛm nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnyɛ adwuma. Obi wɔ honam mu ne nyame nso nsum ne mu ankasa a ɔntumi mfa Nyankopɔn asɛm nyɛ adwuma ankasa. Ɛna Paulo se ɛmmerɛ ahoɔyɛ a wɔn mu ɛmmerɛ ahoɔyɛ a ɛne apɛrɛapɛrɛ a wɔn mu ankasa no monyɛ honam mufoɔ anaa. Ɛbɛsɛ obi biara nso de ne ho si wɔ sɛ ɛnɛ wɔn ankasa woyɛ honhom mu ni anaa woyɛ honam mu ni ankasa. Because obi yɛ honam mu ni a saa suban wɔ yɛbɛhu wɔ nipa n'ankasa ho saa aniyɛ wɔ yɛbɛhu wɔ nipa n'ankasa ho sɛ nipa na yɛbɛhu apɛrɛapɛrɛ. Afei Korinto afuna ankasa mu na ɔmo perepere mpanyinie ahoɔyɛ a wɔasumi na mbɛn mu akyɛ me na wɔsɛ yɛde bibia wɔ yɛ dɛ bɛn ɛma me me na wɔsɛ nkam yɛ sɛ yie me na wɔsɛ nkam yɛ si ankasa na afei ne ahoɔyɛ a ɛne apɛrɛapɛrɛ a yɛ dɛ bɛn abɔ mu ankasa. Paulo busa nkɔfoɔ no sɛ wɔn na kanya nsɛm kyerɛ wɔn deɛ nanso wɔn yɛ deɛ bɛn honam mu fu ankasa. Paulo wanhyɛ wɔn nkura sɛ wɔn kɔ so Paulo hyɛ wɔn nkura ma wɔn kɔ so ayɛ saa abɔne n'ankasa. Paulo wanhyɛ wɔn nkura yɛ o wanhyɛ wɔn nkura ne wɔn te aseɛ sɛ wɔn yɛ deɛ bɛn honam mu fuɔ sɛ ahoɔyɛ a wɔn mu ankasa na apɛrɛapɛrɛ a wɔn mu ankasa na esikan wɔn mu na wɛsɛwɛsɛ wɔn mu ankasa Paulo wanhyɛ wɔn nkura sɛ wɔn kɔ so anyɛ saa na wɔn kɔ so anyɛ mu na wɔn so wɔn Nyankopɔn ahenni no di a gye sɛ ahoɔyɛ a ɛne apɛrɛapɛrɛ a ne abufuo a yɛ dɛ bɛn afi wɔn mu ankasa anyɛ saa deɛ a nyame ayi na wɔn nyɛ dɛ bɛn ɛnhyɛne. Nokwasɛm deɛ sɛ obi yɛ nante honam mu na wɔgyene honam mu a ɛnna asɛm ara ho bebree wɔ Awurade anim. Nipa no deɛ ɔhu ne ho sɛ ɔmɔbɔ ankasa ɔhu ne ho ankasa sɛ bia ɔmɔbɔ anaa bia n'asɛm a ɔyɛ ankasa but Onyankopɔn anim deɛ nipa n'asɛm ayɛ dɛ bɛɛ awerɛho ankasa. Ewiasefoɔ wɔn yɛ honam mufoɔ ɛna yɛn nso a yɛbɔ Awurade din ankasa no sɛ Nyankopɔn soso nkronkron no anhyɛ yɛn ma ne yɛ nante honhom mu ankasa a ne yɛbɛyɛ deɛ bɛyɛ honam mufoɔ yɛhyia mu a wɛsɛwɛsɛ bɛyɛ dɛ bɛyɛ bɛba apɛrɛapɛrɛ bɛba ankasa obi yɛ wade yɛbɛyɛ wɔ ya obi yɛ wɔ wade yɛbɛyɛ wɔ ya ankasa obi a wɔsi ɛde ma ɔyɛ anfa ma ɔbɛyɛ wɔ ya ankasa mɛba kyerɛ sɛ adeɛ biara no a akɔyɛ sɛ mɛba kyerɛ sɛ akɔyɛ ewiase na ɛhyɛ nipa ne mmonyam ankasa anaa ma sɛ ewiase ɛmi yɛ ho wɔ nipa ankasa no si yɛama saa animonyam no ama ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛhaw amen. Paul wɔama kwaeɛ sɛ bi a adɔfo no mkɔ so a
ɛmo saa bɛ no ɔnkɔ so anso ɛntena awurade deɛ bɛyɛ ɛmɛ mu honam adwene ɛde owu bɛba yɛni kan ɛpatɛ ɛhwɛ de aka nso ɛwɔ ɛne mo yɛ nkyerɛkyerɛ no a First John 2:15-17 because honam adwene no efiri kɔ a saa afei honam adwene efiri hɔ kɔ a na saa apraperiya no saa nneɛma a ɛnyɛ nyinaa a ɛyɛ tan fɛ onipa nkasa ho a ɛbɛ nipa no tumi yɛ akyere nyame wu mu adeɛ ebɛtuma ma wɔwɔ ɛkama awurade a wɔbɛyɛ ankasa sɛ wotumi hyɛ honam no so na bɔ honam no asɛndeɛ mu ankasa na afei wonyɛ nipa bio wo di a awurade a wɔba ho bɛyɛ dɛ wobɛhu no sɛ wonyɛ nipa bio wonyɛ nipa ankasa bio na wonim akɔnɔ na wonim a ɛne bere ankasa na wonim ahoɔyɛ ankasa na ɛnsɛ kuro wonim saa nneɛma no ankasa a awurade a wɔba wobɛtumi ahyia no wobɛtumi awɔ ɛkam no ama no ayɛ dɛ bɛyɛ ayɛ yie kenkan ma yɛ wonnɔ wiase anaa nneɛma a ɛwɔ wiase sɛ obi dɔ wiase a agya ne dɔ ne ni mu na deɛ ɛwɔ wiase nyinaa honam akɔnɔ ne aniwa akɔnɔ ne asetena mu ahohoaho a ɛmfiri agya no na mmom ɛfiri wiase na wiase ne n'akɔnɔ ɛretwam na deɛ ɔyɛ adeɛ a onyankopɔn pɛ no ɛtena hɔ daa amen ase nso obi a ɔyɛ honam mu ni deɛ wontumi nka nyɛ ne nsɛm a ɔno wiase sɛ obi yɛ honam mu ni ankasa a ɔdɔ wiase paa ɔpɛ wiase na wiase nso n'ani di wiase ankasa na Paulo se John wɔse ewiase ɛnna kɔnɔ nyinaa yɛ dɛbɛ etwam wɔse mo no wiase wɔse yɛ no wiase yɛ dɛbɛ mo no wiase ana no ma wo wiase ankasa so obi dɔ ewiase a na ɔso ho adɔ n'ani mu ebi sɛ wo wiase nyinaa wɔnam akɔnɔ ani wakɔnɔ ɛne asese mu awɔ ho a wɔse emfiri nyame ne mo ebi deɛ ba ebi wiase nyame amen wɔse emfiri nyame o wɔse wo wiase nyinaa wɔnam akɔnɔ honam we deɛ ne kɔndɔ deɛ aniwe hu ana ɛne fɛ ankasa ɛne nneɛma bi yɛ hohoa ɛho wɔ mu ankasa no emfiri nyame na nipa saa kwan ankasa ɛyɛ bɔnsam na wɔse ewiase na kɔnɔ nyinaa etwam ewiase na kɔnɔ nyinaa etwam na obi a ɔyɛ ade nyame pɛ no wɔn na bɛtena wɔda biara obi yɛ honam mu a obi yɛ honam mu ni a wɔntumi nya ade nyame yɛ dɛ bɛyɛ ɛpɛ obi yɛ honam mu ni a ade nyame pɛ paa wɔntumi nya ankasa ɔkɔ yi ase a ɔbɛsa obi ka na ɔbɛka ne bi ankasa obi bɔ na ɔbɛbɔ ne bi ankasa obi yɛ no a ɔte wɔ yɛ ankasa ne bɛtena sɛ obi ka no a ɔde bɛkyɛ no anaa na sɛ obi ka no wɔntumi nya mfa nkyɛn deɛ na nya honam mu ni hallelujah ɔse deɛ wɔ wiase nyinaa honam akɔnɔ ɛni wakɔnɔ ɛni emfi nyame na efiri wiase na wiase na akɔnɔ nyinaa nso etwa mu akwan ankasa nkɔfo bi tena ɛtena ase a na ɔmo meba kyerɛ ase na ɔmo bɔ nyame din ankasa bada akyi nyame nso firi ɔmo so na ɔmo pɛ adeɛ sɛ ɔmo dɔ wiase sɛ obi dɔ wiase a nyame nkyɛn nyɛ nkɔ o yɛka sɛ obi dɔ wiase a yɛn na deɛ bɛsɛ kyerɛ mu ana sɛ ewiase wei nyame na bɔɔ yɛ asase nyankopɔn na bɔɔ yɛ na emu nneɛma bi wɔ hɔ a nyame fɛ ne sɛ ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ bɔne a ɛyɛ sɛ wonya ɔdɔ wo sɛ wo mmerɛ ankasa ɛma ewiase wei ankasa wɔsɛm ayɛ no wiase na ɛma wɔ wiase concert no ne disco no ne saa na ma nneɛma nipa sɛ yɛ adagyeɛ ɛwɔ football ho ne adade ɛnyɛ bɔne deɛ nanso honam mu ni deɛ edu kwasia da wɔkɔ sports deɛ ɔmɛyɛ dɛ ɛbɛhu ne hɔ ankasa sami nom ɛne ɔware toɔ nom kyɛ sɛ ɛnneɛma hu ankasa onyini nti aseɛ deɛ ndi a wɔyɛ saa na ma nankasa bɔn again christian obi a wontumi nte ase nyame ba no nyame nso ngungu ahyɛ wɔn ma ne wɔde sɛ yesu kristo ɔba ankasa a wonni adagye sɛ wɔbɛtena saa na ma ankasa deɛ bɛyɛ ɛho sɛ wonam wo mu ankasa na wonim sɛ wiase wɔ ɛsitiɛ ɛne akra ɛyera ankasa ɛne baabi awurade yesu waduru ankasa nipa ba a wɔbɛn ankasa a wo ankasa wonsɛ wo ankasa wo mmerɛ ɛne wadagye ankasa ɛdɛbɔ saa na ma nankasa hɔ ɛnsɛ musa sɛ ɛyɛ bɔne anaa ɛyɛ bɔne ɛnsɛ musa saa bɔn again christian so obi na mu na ɔnyɛ honam mu ni ankasa a ewiase nneɛma n'ani ntaa nyɛ dɛ bɛyɛ ntaa nyɛ ho bebree ade baako a ɛwɔ mu no nso sɛ obi ɛnam honam mu a saa nipa n'ankasa no sɛ yɛanhyɛ ne mmonyam a ɛna nipa kyerɛ sɛ ma nsɛ bi a ayi ase anaa ma nsɛ bi a dwabɔ bi anaa bi a paati bi ankasa bɛdeɛ wɔ sɛ nkɔno tena deɛ amfa na nkɔtena wɔ saa no a na yɛ ne yɛ ankasa wɔnam honam mu bɛdɛ okristo ne deɛ saa na ma no nyɛ bɛyɛ ɛnha no sɛ wo nso woanante nyankopɔn wohu mu ankasa a wakoma ne woadwene bɛbu fɔ da biaa wakoma ne woadwene bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛbu fɔ ankasa because ebi a ɛne di a wɔ sɛ nipa de ma obi ani amfa nyɛ yɛhunu amfa nyɛ dɛ bɛyɛ ama wankasa
baabi a wɔsɛ yɛde wo tena ankasa no ade a wɔsɛ yɛyɛ ma wo no ankasa no ebi ani ehunu anya de ba anya ma wankasa ba no na honhom mu anya de ba haw obi na honhom mu ankasa na ɔman sɛ bi ɔnam ewia na sɛ ɔnante sɛ bi a enipa ankasa saa na ma ankasa ɔnya de ba oni akyire ade baako bi nso ɔsɛ yɛ wɔn sɛ obi ɛna man sɛ bi a obi a honam mu ni a yɛbɛhu antan wɔ no ho amra yɛ nyina yɛ soma awurade koi yɛ mmɔ ne sɛ yɛde asa no bɛtuma no to yɛ ankasa yɛ abrabɔ ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nneɛma no Paulo si sɛ ɛwɔ bi mu a nyame nkyɛ wonya wɔnya deɛ ɛbɛyɛ ɛnkɔ ɛnna mene ka sɛ Paulo wanhyɛ wɔ mu nkora yɛ o ɛmɛra na Korintosafo no ankasa ahoɔyɛ bi ɛwɔ wɔ mu ankasa na bi apɛrapɛrɛ bi wɔ mu Paulo se wantumi amfa deɛ ane ama wɔ mu ani na mmom no Paulo de ma wɔn mu ankasa because wɔn ntumi nya deɛ ɛbɛyɛ nyɛ so obi wɔ honam mu a ɔntumi nya Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ den pa ɔntumi nya ankasa na asɛm a ɛyɛ den pa obi a ɔbɛtumi nya agye na obi a ɔnante honhom ankasa mu ebi a yɛkyerɛkyerɛ mu nneɛma bi yɛba ebi a wiase wɔ ankasa no deɛ aduru ankasa ebi a Nyankopɔn fa nsɛ bi a abufuo a Nyame ankasa ebi a ɔde ba deɛ wɔsi ankasa yɛyɛ but ehwɛ wiase wɔ yɛ ankasa ne yɛ nante wɔ Nyankopɔn honhom ankasa mu a ne ntumi nya de Nyankopɔn yɛ dɛ bɛyɛ ɔpɛ amen because a lot sɛ ɛnyɛ Nyame honhom no ɛna Nyankopɔn sunsum mu ɛna Nyame honhom no ɔnam ankasa ɛna ɛka kyerɛ no sɛ Sodom bɛba bɛsɛe a nya de obɛtumi agye yɛ dɛ bɛyɛ adie ɔntumi nte aseɛ sɛ egya no bɛbi fan na bi a atɔba ebi sɛ Nyankopɔn koraa ba adie koraa ɔnte bi saa koraa deɛ bɛyɛ ɛda sɛ Nyankopɔn gya bi afiri so abɛhyɛ biribi ana bi de saa abɛhyɛ kuro bi ana bi de saa but ɛnam sɛ ɔnam honhom mu ne Nyame honhom oni mu no nti no ankasa no wɔanante deɛ bɛyɛ honam mu so ɔnante honam mu ankasa nka wɔntumi anyɛ asɛm no but akyire no ne yere nante deɛ bɛyɛ honam mu Awurade bɛtumi agyeɛ yɛsom no kwan ankasa yɛhwɛ Awurade a wɔbɛyi kwan sɛ Awurade bɛba na ba ɔbɛpa ne ɔne yɛ nyinaa ankasa tena bada sɛ yɛankɔso a nante honhom mu ankasa ne ani mfra a owiase nneɛma bi ankasa ho ɛne awiase abrabɔ ankasa ho a ɛbɛduru mmerɛ bi yɛda ne deɛ bɛyɛ honam mu po ankasa ɛbɛduru mmerɛ bi ankasa no ɛduru mmerɛ bi a ne lɔɔto ne nafoɔ da ne deɛ bɛyɛ honam mu ni ankasa wɔntumi amfa ne ho ansi Nyankopɔn mmara ase wɔntumi amfa ne ho ansi Nyankopɔn ankasa ne mmara ase anyɛ wɔn a ebi a wɔn nom nsa ana ebi a wɔn nom George ana ebi a wɔn ɛko ntɔkwankwan na ɛhonam mu puo bade yɛnsi wɔntumi ansi Nyankopɔn ne mmara ase a na kyerɛ ɛkonkwan ankasa no yɛntumi yɛnhu de Nyankopɔn aka ne yɛn de Nyankopɔn ankasa ama no ankasa a Nyankopɔn bu yɛ se na bɛyɛ deɛ bɛyɛ honam mu puo ankasa bi bɔ no abɔ ne bi obi a no wayɛ ne bi ankasa ebi a wɔ ofie ankasa ebi a wɔma ɛnɛma bebree no ankasa ho obi di adeɛ bi obi na ɔba bi nya asɛm bi o na wo di akyerɛ ankasa na ɔkasakasa bi ɛnyɛ dɛ bɛyɛ ɛnyɛ Awurade ba na wɔba na ankasa no sɛ mfomsoɔ bi wɔ ankasa ɔno ntumi yɛ mfiri saa mfomsoɔ no ankasa mu a Awurade a wɔba na ankasa ɛnyɛ papa ɛma wo hallelujah Awurade a wɔba na ankasa no Awurade na ankasa yɛka ho asɛm no wɔ sɛ ɛyɛ sum o ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ sum deɛ but han nso yɛ dɛ bɛyɛ ɛwɔ mu na han ne wɔ mu ma wɔn a wɔn nan deɛ bɛyɛ honhom mu wɔn Nyame honhom wɔ wɔn soɔ na nkurɔfoɔ a Nyame honhom ni wɔn so biara ne deɛ ɛda no bɛyɛ suma yɛ dɛ bɛyɛ ama wɔn ɛne sɛ yɛtwe ade asi nneɛma bi so anaa yɛtwe ade afi nneɛma bi ankasa so a pɛni yi ankasa hallelujah Paul sɛ obi nam honam mu a ɔtumi nsɔ Onyankopɔn deɛ bɛyɛ ɛni okay yɛbakye yɛmie Bible no nkɔ John 6:25-27 ne mmahwɛ adeɛ na owuru no owu na punagya no ɔsi no sɛ Rabi dabɛn na aba ha Yesu bu ase wɔn sɛ ɛnokware mesi mo sɛ ɛnyɛ sɛ mohu nsɛnkyerɛnne enti na mohwehwɛ me na sɛ modii paa no bie na momeyɛ ntira monya aduane a ɛsɛ ho adwuma na mmom aduane a ɛtena hɔ ɛkɔ daa nkwa mu a onipa ba no de mama mo na ɔno na Agya Nyankopɔn asɔ n'ano amen amen yɛbɛsua bi kakra nso afi saa nsɛm no honam mu ni ankasa Awurade ɛbaeɛ no na ɔka nyame nsɛm ankasa kuro bi mu wɔyɛ anwɔde ne nsɛnkyerɛnneɛ na bebree no abaa ne nkyɛn ɔbɔ mpa yɛ hyira paa no nso ɛyɛ bebree no obi anya bi di yɛ mmee ankasa yɛ anya bi na obi adi na obi amee na Awurade fi wɔn saa kɔɛ ɛna nkɔfoɔ no hwɛ no kyerɛ kwan na Yesu hu wɔn no ɔhɔ no mmakyia sɛ Rabi woba ha da bɛyɛ ɔsɛ ooo nya sɛ bi anwɔde a meyɛ ne ntina bi a moyɛ dɛ bɛyɛ mobaa me nkyɛn ankasa ne mmom sɛ monya paa na modi na moyɛ dɛ bɛyɛ na mommyɛ ne ntira monya aduane a ɛsɛ ankasa ho deɛ bɛyɛ adwuma Awurade wanhyɛ wɔn nkuran wɔhyɛ wɔn nkuran anaa wanhyɛ wɔn nkuran ankasa kyerɛ sɛ
enka ebia eye Awurade anwade ane ne nsantiane ana atwe fa nse bia enkofo ne ba Yesu nti a enka Awurade enka be ha no ne mo nse ekoye aduane anipa edi ankasa ana atwe on ba ne nte ne Yesu se mo nya aduane ansa ankasa ho adwuma so obi na monamu a ade ba akwa be hu ankasa obehu won ho ankasa no so obi na monamu a ade a se ho adwuma nko na obeye enkofo enwe se bone wo ho sango no omo nwe se de omo ye na ede be bone ankasa but Awurade de okati omo se de omo ye na ede be aye bone ankasa izan se omo da aje omo se omo mere nyina awo aduane a ese ankasa de be eho se ya da aje ya se ye mere nyina wa sa ne ma no ho a Awurade be kan anim se de wakan ngofo na ankasa anim no omo se Yesu ni wi ase de se die na so be kan anim ankasa sa wo se wa da aje wo se wo mere nyina wo se wa ho odi nyina e wa de ase ankasa ho Awurade onyi wa ankasa na wo ye honam ni obi a wo se ma da aje wa sa ne ma no obi Awurade nyina ankasa engofo ne se wo ma da aje awa sa ne ma no ho na Awurade kan wo mo anim ankasa obi a honam ni a aduane ho hia ne bebere opadiane che na ngopon de be asem we so aka ya mata wa honam ni adaje Yesu nya kwa ne nche no adaje pa Awurade nya de kwa mata enche ankasa no onu mpo ne pa Yesu kwa ne fi ankasa ma de wa nya mera nya de be a ma Awurade wa honam ni o de ntine no ohane wo bebere wo wi ase abraba ankasa ho Awurade anche ne nkran sa adwen no engwaso anya de be entra ho si ebenya menche ya bibia wa yangu bia no anya bia baka kire ni o because oni ye na ebetena odo ye obeka kire na oka kire si antimi anya de a opuye so oka kire sa dia wuye anya ekwa na mesu o mpanga sa na wantimi anya sa asam na ngasa na me ye de be opo na me nse ni pa nkran e wo bone ngasa ho na me nse ni pa nkran se ni pa ense wa daagye e wo adehura ngasa ho emra Awurade Yesu Kristo o pia ngasa osema monye aduane ese angasa ho adwuma nemo ose aduane bi wo ha oni Yesu betimi di ama wo mo ene ho adwuma na omonye de be omonye engofo ne sa ati asemu ya asema ngasa wa ne ma pa no me se o ka ko so ne ma pa no ibi nda bi ai dasa aduane nko anwa dwuna de be o mo tiri ngasa hallelujah wa hwe ni ya wo be ho na mu ni ya o mpa abo nyina ma ko ho na mu de be empa bo na mo mpa abo nko na abo ngasa me ba tira se dia ho na mwe na mo ba to no ye be die won na abobo ye obo no won na abobo angasa wo be enjas ma ye de be ati angasa se ha bia din firi hutiri mu ha bia din firi hutiri mu afa ewie so hu ye de be e firi ase se ye de be enyaw because obi na won na mu angasa oni ha bia dwene oni ha bia koma bia se da achi bi na me ngofo ni ma be bet na angasa ni oni se ba kwa na awade be atiri ebi enyia se ni ba ha ye ho awasa anya ma na angasa ho angasa enyia bebere tin mpa ye nyina na din nyina ne se obi na wi ase de be awto enu show se ni pa na oya honam ni do onye ntum se honam ni die pa na oya dia bai honam ni angasa ada se ma 25 omo hu se ba ne hu ma pro mo so die ma na nya me hu ma ya da bai afi wa mo so sana tie enu si asem ya na reho pa yie pa so obi ya honam ni ne ohun na asem a reho bebre o na asem a reho bebre ene ma a fa nko a me pa na betene ho angasa amen osima monye aduane ense angasa ehun adwuma na nya sa se eni se adwuma na nya sa na wade pa kiro na mo se aduane bi a obo mpa ye kira so mo nya bi di mo baka akaba pa no e de be adi hallelujah mo tena ko duo nya me sam na mo ko ti o o mo ngo so mo ko je mpa agbakura nso ni ma pa no mo ko e de be yesu o so mo nkura na hallelujah na nya sa se ye banya me ncha ya na wade mpa se na mo je me ko so e de be atena ho amra Yesu so e be ban se bia Yesu ya enema bi e fa ne banangasa ho ne bia ya da ni na di kire mangasa no ade ba ko be nya yie pa se hona mo adene ne hwe ye e wo hona mangasa adene ho hona mangasa na adene di owo beba bibi wo ha na Awurade ne ntena ngasa wa hwe ne ya untimi hu sanya de be entene e wo kwan mu a etene woni pa ne so na so na wi na ye owo di be akwai amen ba te ega di aka so wo asma ponyuma eti enum ntimu ba akọ ekro na ọbarima bi a ne din de Anania ne na yere Safari akọtọ asase bi na oyi tire ade bi ati ade no bi sie na yere nso nim na ɔde ɔfa bi bai de begu asmafo no na ase
na Petro kaa sɛ Anania adɛn na Satan ahyɛ w'akoma mu ma sɛ bɛdi atorɔ kyerɛ Honhom Kronkron na wayi asase no tiri adeɛ bi asie. Ɛwɔ ha no ɛnyɛ wo dea na wotɔn yɛn nso no ɛni wara wo nsɛm. Ada na wofaa saa adwene yi ɛnyɛ nipa na wadi atorɔ akyerɛ wɔn na ɛyɛ Onyankopɔn. Na Anania tee nsɛm yi no ɔhwee ase wui. Na ehu kɛseɛ baa wɔn a wɔtee yeinom nyinaa so. Na mmeranteɛ no ɛsɔre kyekyeree no na ɔde no firi adi ekosiee no. Na ɛbaa sɛ ɛbɛyɛ nnɔnhwere mmiɛnsa akyiri no ne yere a onim deɛ asie no baa mu. Na Petro bisaa no sɛ wotɔn asase no gye saa anaa? Ka kyerɛ me. Na ɔse aane saa ara. Na Petro ka kyerɛɛ no sɛ adɛn na moayɛ no korɔ sɛ mode bɛsɔ Awurade honhom ahwɛ yi? Hwɛ, wɔn a wɔkɔsie wo kunu no ɛnan tietia aboboa n'ano. Ɔbɛsoa wɔn nso afiri adi. Na amonom hɔ a ɔhwe ne nan ase wui. Na mmeranteɛ no ba bɛhunuu no sɛ wawuo no ɔsoaa no firi adi kosiee no ne kunu nkyɛn. Na ehu kɛseɛ kaa asafo no mu nyinaa ɛne wɔn a wɔte yie no nyinaa. Amen. Ɛda Awurade ase. Ananias nso ɔnyamsom ne ankasa. Ba Nyame honhom yɛ ɛdɛ bɛyɛ efin no so. Ɛda kwa asɛm na ɛmra yɛhwɛ Awurade kɔɛ. Ehia bebree paa sɛ yɛne ankasa yɛabra bɔ mu. Yɛbɛhu ade a yɛyɛ a Nyame honhom bɛpiri yɛn so. Ɛne ade a yɛyɛ a Nyame bɛtumi ne atan da biara. Ɔkɔtɔ asase bi onua ne nya wɔpɛ. Obi yɛ ebra nso yɛ dɛ yɛ bi ankasa. But ɔne ne ne tena sɛ adwene ne bi ho. Ɛhu sɛ yɛde sɛ kura akwa ɛnya hwi ankasa. Nyame ani yɛ nso. Honam adwene ankasa. Honam ne mogya tumi kasa kyerɛ nipa. Honam ne mogya etumi kasa kyerɛ nipa ankasa. Ɛne ade a ehu yie paa ɛwɔ Onyankopɔn ne som ankasa mu. Honam adwene ɛbaa yɛ ankasa na wantena sɛ yɛ ho sɛ bi a deɛ wɔyɛ no ɛnya deɛ ɛbɛso Onyankopɔn deɛ ɛbɛyɛ ɛne. Ɛni wakɔyɛ na ma ne kotwa atoro. Peter kura bisa na sɛ Ananias adɛn nti na motɔ asase yi? Adɛn nti na moyɛ mopa saa adwene ankasa? Oh! Ɔne yɛnya Peter kura nka biribiara nkyɛ na sɛ dapɔm si yɛ adeɛ bɛyɛ. Tim, hallelujah. Na yere no nso onim deɛ asie ɔno nso nim deɛ asie ankasa. Ebi yɛ ne meeting bam ɔmo nyinaa ahyia yɛbɔ mpayɛ na yɛn nyinaa twɛ Nyankopɔn afei na ɔne hɔ yɛ dɛ bɛyɛ. Ɔba onim sɛ ne kunu kɔ yɛkɔsie no ankasa. Ɔbaayɛ no a na Peter bi ana sɛ ka kyerɛ me ka nokorɛ asase motɔn gye saa na sɛ ɔso saa ɔsɛ me ka kyerɛ sɛ ɔmo kɔsie wo kunu kora no ɔmo na mo nie ɔmo nya mae yɛbɛsoa wɔn so saa ne de wayɛ dɛ bɛyɛ akɔ hallelujah. Ɛhɔ na owu yɛ ankasa. Honam adwene sɛ obi yɛ honam mu ni a nkontompo ɛmɛ yɛbɔ Awurade din yɛmoma ne bebree sɛ kyerɛ adeɛ ɛfɛ na sɛ nkontompo adeɛ ɛfɛ na sɛ aniberebereɛ adeɛ ɛfɛ na sɛ ahoɔyɛ a saa ne ma no ɛma yɛ akɔɛ mu saa ne ma no ɛma yɛ ɛtwe Nyankopɔn abufuo yɛ dɛ bɛyɛ ɛba wɔtwɛ nkontompo saa Nyame fie kura wɔsɛ kɔsɛ deɛ bɛyɛ nkontompo Nyame fie o Peter kura ankasa nim Peter nim Nyame nso soma hyɛ ne ma ɛwɔ sɛ bi wɔtumi ka no korɛ mebɛkyerɛ sɛ honam adwene deɛ owuo ɛba ɛma nipa no gyen deɛ ɛbɛyɛ ma no deɛ nti a wɔte sika no bi siiɛ no ɛyɛ honam na ma na saa nyansa no o honam na ma na saa plans no sɛ woyɛ si ɛyɛ wobɔ saa akwa wei so ɔbɛboa wo wobɔ saa akwa wei so ɔbɛboa ankasa ɛwa na ɔso wɔgye yɛ dɛ bɛyɛ ɛtoo mu ɛna ɔkɔtɔɔ saa asase no na ɔde kakra bi kɔgu Peter no n'aseɛ Nyame ani anye deɛ wɔyɛ no ankasa ho honam ni ade baako a mɛsɛ sɛ ho bio no sɛ ɛfa rapture sɛ Awurade bɛfa ne deɛ ankasa akɔ n'ankasa no ohwimmerɛ no a ɛba no ɔmo Nyame ɔmo ɛyɛ honam mufoɔ ana Awurade honhom ani wɔn mu ankasa no ɔmo ntumi nkɔ bi ankasa ɛnyɛ wɔn mu a ɔmo ani Bible ana nkɔfoɔ a ɔfa sɛ ɔmo nka Bible ne mo nkɔfoɔ bi a Awurade honhom ani wɔn mu no ɔmo ntumi nkɔ rapture n'ankasa deɛ bɛyɛ ebi so obi bɛ honam mu ankasa a ade baako yɛ hu nipa na wɔn sɛ ɔhwɛ nipa ankasa deɛ bɛyɛ ayɛ yie mɛ obiara ɛhwɛ sɛ ɔbɛyɛ adeɛ mɛ nipa yɛ dɛ bɛyɛ ayi wayɛ yipiri wadwene wɔ koraa ɛhwɛ nipa yɛ dɛ bɛyɛ ayɛ yie ankasa obi yɛ honam mu ni di a yɛsɛ deɛ wɔyɛ nyinaa no ɔbɛhwɛ nipa yɛ dɛ bɛyɛ ɛnkamfo no anan nipa yɛ dɛ bɛyɛ hu no ankasa ɔmo sampa ɔyɛ honam mu ni ankasa so obi yɛ honam mu ni a deɛ wɔyɛ bia ɔbɛsɛ Awurade hu no na Awurade nso dɛ bɛyɛ ɛnkamfo no saa nipa yɛ honam mu ni ankasa ne bere a wɔte wɔsoro Awurade ankasa ɔhonam mu ni deɛ na akɔyɛ dɛ sɛ yɛ ɛban sɛ Ahab ani yɛ wɔfasat ɔmo nyinaa yɛ ayɛmfo ankasa ba ne wɔyɛ ayɛ bɔtɔbɔtɔ ɛna wɔn nso yɛ deɛ bɛyɛ nyamesom ni paa yɛ wɔyɛ kristo ni paa yie paa ɛna Ahab nso deɛ na wɔn deɛ ɔfɛn wɔn sɛ deɛ bɛyɛ bɔtɔbɔtɔ ankasa hallelujah yɛbɛkɔ ɛno nso na kana pɛ yɛtumi aboa yɛ honam mu ni
obi a ɔyɛ honam ni ade baako a ɛbɛhu ɔno nso bio ne sɛ ne kasa mo yɛn yɛn yɛ kasa mu yie yɛn kasa kasa efi nipa ni mu ɔba nkasa ɛyɛ borɔ kasa bebree no a nkasa no obi wa ne kasa anyɛ enum kasa nyɛ da nkasa ɔyɛ honam ni n'enum kasa nkasa no ɔne obi yɛ kasa a yɛ sɛ oni ahobraseɛ oni ntoboaseɛ nkasa nipa no ɔyɛ honam ni na ma huhu mu ni deɛ ɔhɛ ne kasa adeɛ bɛɛ emu yie ɛmina awurade yesu kristo wabɛn na ɔbubu wiase atena nkasa ɛbɛn yɛ bebree sɛ yɛtumi yɛ huhu mu foɔ na ɛka sɛ obi yɛ huhu mu ni a ɛnyɛ obi a ɔkɔ asɔreɛ ɛnyɛ obi a ɔdɔ oku ankasa na ma obi a ɔde anyamsɛm yɛ dɛ bɛɛ ɛyɛ adwuma ankasa obi a ɔno ɛde nyankopɔn nsɛm ɛna nanteɛ na ɔhwɛ ne ho so sɛde nyankopɔn nsɛm yɛ dɛ bɛɛ ɛseɛ saa nipa no ɔnyɛ honam ni amen obi wa ne koko ha no pɛɛ yie paa ne koko ɔsɛ ɔni abɔterɛ ɔne saa na ɔteɛ ɔyɛ honam ni nyame nkyɛn nyɛ wɔnyɛ dɛ bɛɛ ɛnkɔ ade baako a wɔsi ate aseɛ no sɛ awurade a wɔno ɔba nankasa no sɛ obi a ndini ansa anana nsɛm anim ansa nipa nankasa a na nkɔsi mmerɛ bi ankasa no obi a wɔntumi ne nsa yɛ bia no nyame nkyɛn nyɛ dɛ bɛɛ ɛnkɔ na menim yɛ sɛ ɔnɔma paul aba na ɔma nyɛ wɔsi nso ayɛ dɛ baba yɛbɛ bebree nu ankasa nyame ama mmerɛ bebree nyankopɔn ɔmɛma mmerɛ bebree ankasa na mmerɛ bi wɔ hɔ deɛ a na afei mmerɛ bi nyɛ dɛ bɛɛ ɛni hɔ bio hallelujah na ɛbɛnyɛ sɛ yɛtumi yɛ huhu mu deɛ bɛɛ poɔ yɛtumi tena aseɛ sɛ obi a yɛn ankasa wontumi ne ɛdɛ bɛɛ ɛni akyire kɔ ne bɛyɛ bu ne sɛ ɛyɛ nkwasi asɛm ne bɛyɛ bu ne sɛ ɛyɛ deɛ bɛɛ agyimi sɛm ankasa but woyɛ huhu mu ne ankasa a wode wobu ne sɛ nyansadeɛ bɛɛ nyansasɛm because wɔn sɛ nyankopɔn asɛm a honam ni oni ntiaseɛ ɔda kɔ ɔmɔ mpayɛ ɔnkenka baiboro ɔnya kɔm nkyene ɔmu nneɛma ho ata ankasa ne mmom ewiase na ankasa okay ɛm sɛ ade baako a mbɛsɛ ebi ka ate aseɛ nso ɛwɔ aberanteɛ bi nso a ne yɛfɛ ne sɛ ɛkan yɛhwɛ ne ho asɛm aka na ɛmmoa yɛ na yɛmfa no to saa nneɛma no ankasa ho ɛwɔ Joshua eti nson nkyɛmu 19 ekosi 26 hɔ na Joshua ka kyerɛ Akan sɛ meba fa animonyam ma Awurade Israel Nyankopɔn na di no ni na ka kyerɛ me ɛdeɛ na woyɛɛ nti me so na Akan buaa Joshua sɛ ɛnokorɛ me na mayɛ Awurade Israel Nyankopɔn no bɔne na sɛe ne sɛe na meyɛɛ mehunu asadeɛ no emu senia ngusoɔ fɛfɛ bi ɛne dwetɛ nnwetɛbena 200 ɛne sika dame biako a ano si nnwetɛbena 20 na m'ani beree na mefae na hwɛ ɛhyɛ fam me ntomadan mu na dwetɛ no wɔ aseɛ ɛna Yosua somaa abɔfoɔ na wɔde mmirika kɔɔ ntomadan no mu na hwɛ na ɛhyɛ ntomadan no mu na dwetɛ no hyɛ aseɛ na wɔyi firii ntomadan no mu ɛde brɛɛ Yosua ɛne Israelfoɔ no nyinaa na wɔde beguu Awurade anim ɛna Yosua faa Serah ba Akan ne dwetɛ ne ngusoɔ ɛne sika dame no ne ne mmabarima ne ne mmamaa ne ne nantwie ne ne mfurumu ne ne nnwan ne ne ntomadan ne deɛ ɔwɔ nyinaa na Israel nyinaa ka ne ho na wɔde wɔn foro kɔɔ akɔ bɔnhwa mu na Yosua kaa sɛ adɛn na waha yɛn yi Awurade bɛha wo ɛnnɛ da yi na Israel nyinaa si n'aboɔ na wɔde ogya hyee wɔn na wɔde aboɔ guu wɔn so na ɔhɔre ne so abosie kɛseɛ a ɛwɔ hɔ ɛde besi na yi na Awurade dane firi n'abufuhyeɛ no ho ɛno nti ɔfrɛ wɔn sɛ akɔ aseɛ ne ɔhaw mu suo bɔnhwa ɛde besi na amen. amen. ɛdia na obiara mfa ne nsa nkankasa ɛka wɔte saa asɛm wɔ bi saa mmara yi nyinaa wɔte ebi ankasa saa mmara nsɛm nyinaa na adeɛ a wɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔteyɛ ti mmara ɛkɔn no ba na wiyɛyɛ hɔ na ɛkan ohun sika bie ne ɔfaayɛ ɔde siɛ wanka no korɛ hɔ na ɔde kɔhyɛ mpaseɛ na afei Israelfoɔ kɔ akɔn no mu di nguguo ɛne ka kyerɛ wɔn sɛ obi a bɛpɛ biribiara na deɛ sɛdeɛ tie biara no ɔmmoa wɔn ankasa ɛkan nso fa wanka no korɛ na afei kyɛ sɛ ntiaseɛ nim sɛ na mɛma na sɛ bɔnsam ha yɛn saa na ɛkɔko a ne yɛdi nguguo ɛkɔko a ne yɛdi nguguo saa ɛdi ɛma Joshua ɔbɔ mpaeɛ ma ɔman no ɔyɛ akɔmkyene sɛ mu no nyinaa bɔ mpaeɛ pɛɛ yɛ ebusa Awurade yɛ akɔmkyene saa ɛna Awurade ka kyerɛ sɛ bi nkɔfo ne Israelfo ne bi ayɛ bɔne ɔmo bi ayɛ bɔne ankasa deɛ meka sɛ ma obiara ma ne nsa nka no
On be no man say the bay, Aka. And you Joshua Yapa ye pa, and I met you and said, Ekan, or China said, and you did a bush in my gas, and maybe one of us had dinner, when a moment in Amra. Now, Montomus to Abba Quanasa, then if I want to hear Sanya Mano. Sanamo in the Lagos when I make what you what a pie ye pa. I was going to walk like 8 million 1 year day. Eddie. Okay, Econ one, I feel a boko, and I said, I wish you nothing I could be sure you. Sa, a watch the day. Okay. Anna, Joshua, I did advance a crocro. Then a business I know, Saneba. I didn't even know why. Comment of us, you I don't want some Panimuniam and Ame. Panimuniam, the way you be catching and catching and I'm better one answer. Not here, can't somebody know Hana, we have here the day. You too move. Hallelujah. Smoke so. You cannot say Niguas is Cadami Bisa, and I'm a pie. I'm never shame, Passi. And I said, away, Okopabra. Ah, no Papa, no, so only assume me. One of my commission. On maximum comes, I wasn't near my commission. These are from Momra. I never shame that moment said, will be up on your meaning from one as almost in a war. On what you who on the Benium Kono. More be a yacht and Kadiamas any Panancasa. Nipa be young upon Pono be away as I was here the bay. Or Pono. Nipa Yamiachi, over the Yat and Angasa. What's in a Yangasa? Nipa Yamiachia. The one was over a year. Union one in Yangasa. Namian Yangasa. Now, George wants to know what's up when you see a boy. I know phrase up when you see a Quanabo. Then the men in Quadana, there will be a sea woman in Angasa. And then a book who almost was now acquainted with Yabisa. Hallelujah. Angasa. I do a word by. I don't know who Angasa the bay. A by. When I'm watching it, it's me when I'm who Angasa the bay. Eba. Not a new man, I think I can wear the bow. Now, Nansa Chrono boy into here, and this way the bay. What can I see? Sounds well on Fadji Matian transit. No one opens at one Nansa Chrono, and I said, you offer a Quambia and your Bias, Nabi Biagasa. One man transit young party a bay. I in you. Namuni Yagasa. What in a one no? What in a dear bay when I'm Nagasa? So on your enemy. No, or the Hanama, and Moniam one. But I was saying Gaya Bonnet. Now, send me young upon him by and doing what I saw. I said, what young upon him by Nipan one, those one I saw. Nipan to me, the bay, and what? Some of you are born. No, they are born a bro among us. Those one know, those one and him know. Where's that? Among be a year the bay. Yeah. The other boy, I broke weapons and go for man of the enemy as well. Is that for a minimum or almost some more the bay? Ya bob pon ti awo ti na pau ni na boy ti pau ni na boy ti pau we si a na mo ja esa ngasa mo bo bi anya de be eni ho ko nya memra nya me ansa wo ye na dia ba ngasa mo na mo adwe di owu ba mo na mo adwe e ma wo ngasa na obi kwa ye de be ayaka mo na mo adwe e mo suasu amumura mo na mo adwe ngasa wo ni pa wo ti mi ntoni me de be e ma ni pa mo na mo adwe ba kire wo se na wo ti ngasa ana wo ye se yie eni ba se na wo ti na wo ye si ngasa ayi mo na mo adwe Adi Weber Brown. Adi Weber Brown as a time no so pa. A man about a man so pa. Will be on until when I will be at Minia Bay. Hallelujah. When I'm not getting my own Jawa in it. Put them more Jawa there bay. Who could I answer? Then to cover about the cover. Our Busham when I'm watching it. When I'm watching I got the property at the bay. Many but the preference are seen maybe being one as I bay. Who woman young as when yet? Who woman young as when yet I got up. I'll say to Metanasi and it me. Yakwamu yapa. When I'm watching I got son, I do Weber. I didn't go to boy there, bay. Eba. Can one go a shake a man come as a little ball break and car on as also. But we are going to see a bonnet. You will break and cat as a man got our still. Your opinion is a council there, bay. About Puangasa. So, Ubina Monemos, whatever I call Yakum. Amen. I never quote. Never met someone this year, and said, I'm already a son than the age group. Bonija any pattern. Any bonnet was sent any pump. Much more than a man supply ye, Panama also. And then a pinch of pan where Dragasa, Nipan to me Yabonnet. Nipan to me Yabonnet Yangasa. If there was any pair of my Nipa Sawa, dear, you better walk on Rangasa, never been one year, better do Rangasa. But Yami Banua, Yami Banua, Young Pano Pan, Yamizus Wangasa. I did a sub on a pound at the bay. Will you be never when I'm with the Abba bonnet? Will be what the Abahu. So be one as one shower. Woman of Cabo. Woman of Cabo, dear.
Obi a wadi a abe ya wo be show mu angasa. Wo ni be show utiri mu angasa. Na eno se si ba body aban ekwai. Esi oni bangasa mpa abakwai. Eni ma me kan nyuna no. So oni ba mfa anya dwuma angasa, esi ni mpa body aban enwo kwai. We se me se. Se we se me se we ye mu a. Sa na ma nyina e show se e honam body aban. Honam pu angasa. Esi kan we ye mu a, e show se e de aban. Honam pu angasa. E kan yesi na bo. Owu ye. Asase we so yesu abo okasne atem da na obedi bem atem da obedi bem angasa ayasam kasiye pa awade yesu na oba na angasa no oye kasiye chen ye nyina hallelujah oni pa awade ba so amana ba na obo ne ba ne ho da wuru na oba da na bia kasa awade kasiye de be e che no awade kasiye che bible ya kenkan angasa na wona wose de ani die ni osu e de be esom no wose de ani die ene obotime som de be awade da ba ye mu bia nkwa ho na mu de be efo amena wiase we akwadu be mre bia ni man se be wiase we di mu ni kangasa na man se be nipa akwase se wiase akono de ada so be bri angasa no ni mi angasa ye won so yie e ba se mi bible no enko Luke 10 verses 38 up to 42 na ba sa ore kro no okwa akra bi ase na oba bi a ofra no mata fa no ko ni fie na o ni oba bi a ofra no Maria watena awurade na asitie n'asɛm na mata deɛ ɔbrɛ ne ho ɔsom pii ho na obegyina hɔ kaa sɛ awurade wowerɛ sɛ me nua agya me nko ɛhɔ na meresom enti ka kyerɛ no na ɔmɛsɔ me mu na awurade bua see no sɛ mata mata odwendwene na woha wo ho ɛnoma pii ho adeɛ biako na ɛhia Maria deɛ wayi deɛ ɛyɛ no ɛno na ɔrenye ne nsɛm amen. Ase say aneba akwa mesa mesa akasa fa ho bi nsɛm hona mo adwen no a awade oyi na ya na onyi mata ya ngasa asikan ho sɛ ade asikan baaye afa wakɔ ho na mo ngasa wanfa obu oku amawurade sɛ obi tie awurade na asɛm wo tie awurade asɛm na asɛm nipa ne tie awurade na asɛm ɔmɛ de ɔmɛ so mu na wɔn som ngasa ne wɔgya ho nkwa na wɔyɛ de bɛn wɔn som wɔn som kyerɛ bɔnya adwuma anya de wonim Yesu adwuma wɔyɛ de wɔyɛ wonim so wɔ kansa mpa wɔnam nkɔfo mfie ɛfan sɛ nkɔfo nkromu ɛna afie bi na wɔkyerɛkyerɛ nkɔfo na sɛ Nyankopɔn ama no kwan wɔtumi aba wɔwɔ nkyɛ bɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm na wonia kuma bi anaasɛ wonia pani bi akɔtara na sɛ wɔti na asɛm a wɔsɛ yɛ dɛ bɛ Awurade nka nkyerɛ ɔmna no ɔmɛsɔ mu na ɔgya hɔ nkwa na wɔyɛ dɛ bɛ wɔn som na Awurade ka sɛ mata wodwendwene bebree na woha ho bebree na adeɛ bi akɔ na yɛ dɛ bɛ ehia Maria de ɔyi deɛ yɛ nankasa ɛne obi anim nyimpe ne nsɛm ankasa ɛbɛnyɛ bebree sɛ ebetumi ehu adeɛ yɛ dɛ ɛyɛ nyɛ fa no ɛne mom ne adeɛ ehia sɛ etumi hu adeɛ yɛ a nyɛ fa ɛde asomdue bɛyɛ dɛ ɛbɛbrɛ amen ɔsɛ mata ɔdwendwene so nipa kɔ honam fa mu a ɛma nipa ne yɛ dɛ ɔdwendwene ɔdwene deɛ ɔbɛdie ɔdwene deɛ ɔbɛnom ɔdwene deɛ ɔde bɛhyɛ ɔdwene deɛ ɔde ne tiri bɛto ankasa saa ne ma no ho adwene nka nyɛ bɔne bada saa ne ma no fa w'adwene nko a de bɔne bɛbrɛ wo saa ne ma no fa wo w'adwene ankasa a de bɔne bɛbrɛ wo ankasa Awurade ayi ne wonya ho anyɛ deɛ bɛyɛ ɛnhyɛ ne ankasa ɛno ne adeɛ a mebɛsi yɛtwe adwene pa ɛse so yie biribiara no a yɛbɛbɔ din na bɛhu sɛ wonya me asɛm sɛ ɛyɛ bɔne na ɔsanseɛ adeɛ baako a ɛwɔ sɛ hia yɛ paaseɛ mbɛ sɛ yɛbɛda ne honamufoɔ deɛ a adeɛ hia kɛse paa baako ne sɛ adeɛ bi a ɛyɛ bɔne na meka ho asɛm biara na ɔsan adeɛ bɛyɛ aseɛ hallelujah no saa deɛ wɔn sɛ Nyankopɔn yɛ deɛ bɛyɛ wɔn pɛ so nyɛ pɛ a na woyɛ de Nyankopɔn pa Nyankopɔn yɛ deɛ bɔ nsɛw na mo nso hunu ne wa nyɛ de nyame bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɔbɛsɛw obi ɛkɔ obi wɔ honam mu a ade baako bɛsɛ hunu bi ɛyɛ tirimɔden honam mu ni tirimɔden honam mu ni tirimɔden bɛyɛ tirimɔmmerɛ tirimɔden ne mɛ bi wɔ hɔ a onipa wɔnyɛ wadwene sɛ ɔbɔ tirimɔden deɛ but deɛ ɔbɛn na bɛkyerɛ sɛ ɔbɔ deɛ bɛyɛ tirimɔden ɛne ayɛmɔnyo nankasa ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛhwɛ ne yie titiri paa no mmerɛ a yɛn nyinaa yɛwɔ ɔpɛ ɛne akoma pa sɛ yɛkɔhyia Awurade kwan ankasa no adeɛ yɛfɛ ne sɛ ahoteɛ ma ɛho hia yɛ emu bi ankɔ honam ankasa mu honam ma ɔkwan sɛ bi a dwene nyamesɛm ankasa ho honam ɛma yɛ kwan sɛ bi yɛahyia sɛ yɛn nso no nyina ɔne yɛmmɔ saa yɛmmɔ mpaeɛ tententen saa nyɛ deɛ honam mpaeɛ ankasa no nyɛ deɛ honam mpaeɛ ne sɛ wɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ akɔmkyene nyɛ deɛ honam mpaeɛ ne sɛ obi ka ɔnyɛ deɛ bɛyɛ wonka ne bi ankasa nyɛ deɛ honam mpaeɛ ne sɛ obi yɛ ɔnyɛ deɛ bɛyɛ wonyɛ ne bi ankasa
deɛ honam pɛ ne sɛ wobɛyɛ adeɛ ma wo ho atɔ wo wobɛyɛ adeɛ ma ɔni yɛ dɛ bɛyɛ agye ankasa honam ma akwan sɛ wofa baabo na yɛ dɛ bɛ kenkan ankasa wuti na nea sɛ kura sɛ honam sɛ wanyɛ wo mu ni ankasa a honam ma akwan sɛ ti Nyankopɔn deɛ bɛyɛ asɛm hallelujah because honam ɛnneɛma bɛba wo tiri mu wobɛnya adwene bi wobɛhu biribi a ɛbɛboa ankasa deɛ yɛspɛne yɛ time ɛde baa sɛ yɛbɛtumi nyame asɛm a yɛbɛtumi yɛ adeɛ bi a yɛbɛtumi nkɔsoa yɛ dɛ bɛyɛ abrɛ yɛ bana wɔsɛ yɛtumi ti Nyankopɔn deɛ bɛyɛ asɛm na yɛde asɛm no so yɛtumi ɛnanteɛ honam adwene ɛbɔ bi mu a ade baako a ɛhu no sɛ nipa nanka ɛsɛ ɔyɛ deɛ bɛyɛ nya atwom sɛ maka kyerɛ mo hallelujah nanso Paul sɛ ɛnyɛ sɛ yɛbɛnya atwomfra deɛ bɛyɛ ɔdɔ mu honam adwene yɛbɛhu saa ade ne wɔ nipa nankasa ho sɛ nipa nankasa nya atwom ɔbɛyɛ no so wɔyɛ no ɔnyɛ deɛ bɛyɛ ne ɔnyɛ ɛyɛ honam ankasa adwene ɛwɔ so saa na mɛnyɛ nana sɛ nipa nankasa soɔ nyame ayɛ nipa ne nya ho ɔnyɛ deɛ bɛyɛ ɛnhyɛ ne ankasa amen yɛbɛhu pɛpɛɛ so wɔ nipa nankasa ho pɛpɛɛ honam ankasa adwene because ɛmɛ biara na bɛkyerɛ deɛ wɔyɛ ma wɔn atɔ wɔn ankasa ana mɛnyɛ nana ɛde owu ɛdɛ bɛyɛ ɛba honam adwene ankasa ɛde pɛpɛɛ nso ba ɛbɛma wɔn agye wiase wɔ ho ankasa wiase yɛ n'egyeɛ yɛspɛne yɛ tam ɛwɔ dametoɔ ɔware no no saa nneɛma no spaatoɔ no nneɛma bebree nu ankasa ho ɛnyɛ bɔne deɛ nanso de bɔne yɛ deɛ bɛyɛ ɛba so obi kɔ honam mu a bɔna nkɛn kristian nyame a wɔ foforɔ ankasa yɛnya ntakyerɛ bi wade yesu obi anim ehu ɛbere sɛ ne sisi ankasa yɛntumi ntena fie ɛmena nipa bebree nu ankasa yɛ deɛ bɛyɛ ayera si yɛfɛ deɛ ɛde ɛyɛ dametoɔ ɛde ɛyɛ spa deɛ bɛyɛ spa abɔ ankasa abɛ deɛ ɛde ɛyɛ ɔwaretoɔ ankasa ɛbɛyɛ yie ɛnyɛ bɔne sɛ bia yɛ bɔne deɛ ba no ntumi nsipɛne wɔ kyɛ ama adeɛ bɛyɛ adehunu ankasa honam mu ni ankasa wɔnte aseɛ honam mu nipa nkɔmɔ hunu Bible sɛ mmɔ na adam nkɔmɔ ne yɛ dɛ bɛyɛ ɛsɛn wɔ brapa nkɔmɔfo honam mu ni so bi kɔ honam mu a wɔyɛ ne ho sɛ ɔpɛ nipa ankasa ti nneɛma bi yɛ anya ankasa nipa no koraa bɛyɛ nkɔmɔ bi yɛ ne sɛ odi koraa bɛyɛ dɛ bɛyɛ obedi ankasa nkɔmɔ wɔ adwene sɛ ɔpɛ nipa ankasa nipa no ɔnante honam mu na ɔno adena de wɔnya deɛ mma nipa bɔ afuo bɛde nkɔmɔ mu wɔ ne sɛ nka wɔyɛ dɛ bɛyɛ wodi ankasa ɛyɛ nkɔmɔ hunu atwa ho firi ho ankasa nyame ba no ne wo sɛ mpa Yesu Kristo wɔ ɔba ankasa a nkɔmɔ hunu ankasa nyɛ dɛ bɛyɛ ɛni nkɔmɔ hunu ankasa honam mu ni deɛ nkɔmɔ hunu kora na ɛyɛ ne da ankasa nyame nsɛm ba ɔbɛda nyame nsɛm pa ɛba me so ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ na honam mu nkɔmɔ ɔba de ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ bɛsɔre ɔpiem kɔ bɛsɔre abɛyɛ dɛ bɛyɛ abɛtie hallelujah nyame nsɛm deɛ oni ho deɛ bɛyɛ taa na sɛ nipa no ɔwɔ deɛ bɛyɛ honam ankasa mu ɛdeɛ bɛyɛ bebree sɛ mmerɛ yɛbɔ Awurade din na yɛsom Awurade ankasa yɛbɛyɛ sɛ yɛma honam no yɛ dɛ bɛyɛ ɛnhyɛ yɛn soɔ ɛno ne adeɛ yɛhia paa yie paa sɛ afɛ deɛ yɛbɛyɛ nipa a nkontompo ne yɛ mu obi wɔ hɔ a sɛ bi ka yɛn ankasa no mmerɛ yɛbɔ Awurade din yɛhwɛ yɛn ho yie ni mpanin nsɛm sɛ obi nam honam a adeɛ baakɔ bɛhu no ɛwɔ deɛ bɛyɛ mpanima nsɛm ankasa yɛwɔ ho mpanima nsɛm wɔ hɔ sɛ mo nim saa adeɛ sɛ wokɔdi Awurade anim a woakɔyɛ deɛ bɛyɛ mpanin nsɛm Awurade obi wɔ honam mu no mohu saa nneɛma no ankasa wɔ ne ho obi wɔ honhom hu saa nneɛma no wɔ ne ho o so obi nam honhom mu a saa nneɛma no ankasa no honhom wɔ ne ho ankasa because obi nneɛma nyinaa ho atɛn wɔtena sese nneɛma bi ankasa honhom bɛba wɔ asɛm wɔ deɛ bɛyɛ ne ho ɛna honhom mmerante sɛm wɔ ne ho ankasa hallelujah ɛnyɛ sɛ bi a nyame mbɛ sɛ ɔmbɛ sɛ ɛnyɛ yɛn ho sɛ nkɔkora wɔyɛ mmerante nyɛ sɛ nkɔkora wa nyɛ saa but sɛ mmerante sɛm no tɔɔ so nipa so ma ne yɛ deɛ bɛyɛ ma ne yɛ bɔne ɛma ne po Yesu koraa adeɛ Yesu pɛ sɛ wɔyɛ abɔnten kɔ ɔnyɛ deɛ bɛyɛ wɔnyɛ Yesu pɛ sɛ woyɛ bi wɔ abɔnten nyɛ deɛ abɛyɛ ankasa wɔ nipa bɛ wɔ sɛ wote sɛ na woyɛ sɛ yɛ ankasa wobɛyɛ saa hallelujah sɛ obi nam honam mu a yɛbɛhu saa nneɛma no wɔ ne ho ankasa na ahosiesie mu ankasa yɛbɛyɛ sɛ Jezebel yɛba kyerɛ mo sɛ mmerɛ yɛbɔ nyame din wonim sɛ heaven a yɛka ho asɛm sɛ yɛbɛsɛ yɛkɔ no adehunu bi antumi nhyɛn o ɛni Awurade bɛpere soro ame ate adeɛ ɛbɔ ne ankasa sɛ ɔme ate ɔmeba kyerɛ sɛ Onyankopɔn bɔ nneɛma bi a kyɛ sɛ nipa woyɛ a wodi ma wo ne nkyɛn nyinaa kyerɛ yɛ ame yɛ dɛ bɛyɛ yɛate na sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛkɔkɔɔto hɔ a yɛwu bi yɛ nkase wɔ anyɛ dɛ bɛyɛ wante enti yɛne Nyankopɔn mmɔborɔhu nti yɛte Nyankopɔn no mu asɛm ankasa no ɛhia bebree sɛ yɛdi asɛm no bɛtumi ananteɛ na afei yɛtumi de asɛm no ayɛ dɛ bɛyɛ abɔ yɛ bra amen wobɔ Awurade din na sɛ wonante wo mu a by all means woni nte aseɛ sɛ obi ɛnam honam mu a oni nte aseɛ woka asɛm ba kyerɛ kwana ne deɛ bɛyɛ asɛm bɔne nneɛma bebree mu awaresɛm mu adwuma yɛn biribiara mu wohu mu ni ɔte nneɛma nyinaa deɛ bɛyɛ ase wohu mu ni te nneɛma nyinaa ase ankasa na ɔhwɛ sɛ ɔnyɛ bɔne ɛntia Onyankopɔn ankasa pasɛ yɛhwɛ deɛ ɛwɔ Romans
14 verse 7 to 9. Na yemu biara nti ase ma ne ho. Biara enguma ne ho. Na se yɛte ase a yɛte ase ma Awurade. Na se yewu nso a yewu ma Awurade. Enti se yɛte ase o yewu o yɛyɛ Awurade dea. Na yɛnti na Kristo wuyɛ na ɔsɔre onya nkwa. So ɔbɛyɛ awufoɔ ne ateasefoɔ wura. Amen. Amen. Okay, I'm set. Somebody by now, I'm saying, I didn't get you. No, me, who never be a. Only Paco, a mountain man in China. Obia or crown one, only Mubiano, only when I made a and say, Name woman can one, never didn't woman got any more. Name told me in Quangasa. Obia, I am penny mathematical teachers, and my mamma never been one as I did bed. And Apollo say yet Yasia, yet Yaso when I'm for my bed a bay. You be yet Yaso and I'm from one, as I see a piano. You never point a bed a bay. Ever say, you must see a national woman quadia, and you point a make a mangasa. And the medical teacher must say, when I'm watching the maybe I do Uber. When I'm watching Angasa, I'm watching a dear Babua. But I never be a agent who will be who is a boy beyond. Young man to chance a mangasa. The beer, you know, you feel so be a baboy. The environment young boy, dear bay, not a mangasa. Let me up boy in Yangasa. I just idea when I'm watching the Uber the bay, Ebaba. Oh, open car someone while, someone there's one while. Not about it, church, never be a. And I say, only occasionally behind the baby, there is a occasion to go away. There was Nangasa. And a two beer, and I said, never any pass, a 2 hours there, but 1 and 2 Biangasa. But Obia, when I'm on the idea, I did not 2 money you buy the bay, or Ben and 2 Biangasa. The year, I'm not answering with Evan near church, when I'm on the Yangasa, I'm one of the not being Evan Tiacoma, say with some pa, no beyond nothing who was me. Sunday with me, yeah, at least I mean, who might the bay, a famous so. Sunday with me, yeah, at least I Miniam Yakuabio, Sunday with me, yeah, there's a Miniam Yafabio Angasa. Never be a Sanaman also, and never be a very young American Magasa, and never be a problem with airborne Yangasa, never be a heavy Yangasa, because Obu on them one, or to many young upon whom they obey, idea. The religion why we are sending them. But them will say, yeah, for a year some Sanaman and Yabon, dear. But if I say that you are Sanaman Wangasa, dear bay, and if anything that I can kai, it makes us what the fact that can kai, my Bible could mean that bay, one kai. And nobody young upon anyone now. King Graphic, I didn't call dear bay. Bible, hallelujah. Because any idea what you are going to go dear bay, and say, and if you have missed that, yeah, any ember when him and him who wants us, yes, young upon dear bay, a book. And so say, Yamu, my the bay, 3 years, Wangasa. When I'm watching you, Ruba, Yamaya Bray, and then anyone sees or when I'm watching, we have Vantina Council. Now, for once, I'm a bit now and then more about how means obey the bay, obey. Whenever then somebody say, you mention a woman, Wangasa, or my I am sorry. When I'm watching at the Uru, Ebba. Now, all margin at the Asunji, Ebba. Oh, margin, when I'm watching it in Tokababa. When I'm watching a baby, I didn't talk on Ebba. And many Pacum, any more Angasa. Many Pam Room Angasa. The Pacasa and Sangasa. Many Panantia. Many Pacasa by heart. Many Pan never be Angasa. Many Pampanos in Angasa. And many Pan men and once already any more Angasa. You may never be say, two men once already any. Yammy won't pony password. Many Pania on our Pepia. Bora dem Empire Sabri. Say Mubian Conanto Namo. Then I bet me an Anto Wangasa. And Anto Umwa, you be Yanka. The Anto Namo and Anto Namo so dia, you be Wangasa. In I see a class. All a church and maybe category of one and say about Monchano. Only no one can say Wangasa. Only put at the Ania air dream of Wangasa. His son said, and I'm ready to Wangasa. You see me, Sibi. When we in Kangasa, we are in say, Angasa, as you can never be no woman Wangasa, for the sign of money bonnet, and Bloom one qua. One thing be never be the sunshine of Wangasa, who be a show any Yangasa, only young one Yangasa, being ever be rather than someone a dear chile. I been here between the sewer. Now may I see a Timangasano. This is the kind of if you want to go to Angasa, if you want to go to, if you want to go to Angasa, if you want to go to Angasa. On your phone, you say, abandon here one event. On a done and one young answer. No, but yes, there was a Bible on a tray answer. No, yes, the Bible cry. I did be a Mubiano and your piano. What's your chair within one answer? You know, I bought riding upon Pious Abri. So that by a Mubian, where when I'm money, you will be answering on one Gasano. No, only minimum on one Gasano. You will obey me. I didn't already against them. Then maybe your baby and home at me out here. When I'm watching the Aconaba Bro. When I'm watching the Rubber Bro. When I'm watching the Akayaba. At the end of the period of Bangansa,
ɛma ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ obiara nkasa honhom mu adwene deɛ ɛma ɔkware saa ɛbɛma adwene ɔdwoɔ ahobraseɛ ɔdɔ ayamyɛ ne ntimi ɔporo ankasa ɛma ɔniɛ da wɔbebree bɛhyɛ wɔ sɛ papa yɛ wɔde kenka ankasa na ɔnam bible akenkae so ne mmɔdadie so ɛne yesu ho dɔ so bɛtumi akɔ nyame nkyɛn ankasa yɛbɔ nyame mpaeɛ sɛ awurade ɔnsiesie na ɔnhyɛ yɛne bebree yɛ mu biara ana ne honam mu ni ankasa yɛmmɔ mpaeɛ ma onyam ankasa ɔsɛm aba yɛ nkyɛn awurade obi nam honam mu a ɔntumi nso w'ani ankasa ɔbɛyɛ deɛ ɔno ara ɔpɛ ɔntumi mmrɛ ne ho ase wɔ w'anim ankasa na sɛ obi ɛnam honhom mu deɛ a awurade ohu na ohu wɔ kasi ankasa na ohu sɛ awurade woboro ade nyinaa so na ɛsiane sɛ wo nyankopɔn woboro ade nyinaa so na waka w'asɛm abɛ na wohu sɛ w'asɛm yɛ ne nti no awurade ɛma ne tie w'asɛm na ɛma ne bɛ ne ho ase nso ankasa ɛma wo ɛma awurade wo mpaeɛ ankasa sɛ awurade wo mmɔborɔ ho nti ɛna nsɛm yi nyinaa ɛba yɛ nkyɛn awurade sɛ mu biara ada ne honam mu ni ankasa ɛwɔ ka nsɛm ɛwɔ nneyɛe mu ɛwɔ abraba ankasa mu ebɛtumi atena ase kama ɛwɔ ahotie mu ebɛtumi atena ase ɛwɔ ɔdɔ mu ebɛtumi atena ase ɛwɔ ntoboase ankasa mu wosi wiase na akɔnɔ ɛretwam awurade ampa yɛne yɛn nkasa tena ase yɛde nneɛma bi yɛsi ɛtoto wo nsɛm ho a awurade ɛma yɛbu no kwafo bebree ɔwɔ se obi a ɔyɛ adeɛ a onyankopɔn wopɛ no wɔne ɔbɛtena hɔ da biara na sɛ wakoa david awurade wɔkaeɛ no wɔ sɛ awurade wɔpɛ ne sɛ ɔbɛyɛ wɔ awurade wopɛ awurade mempae nyinaa ne sɛ wɔbɛwɔ asɛm so kɔma de wo nkurɔfoɔ yɛ ankasa awurade wobɛso aboa wo nkurɔfoɔ awurade adwuma atena sɛ sɛ ɛnneɛma bi a onyankopɔn wopɛ ɛmena wo bia anim ɛhu nneɛma bi a nipa yɛ a awurade ɛhyɛw sɛ ɛyɛ hom na wuni ankasa bɔ mpae sɛ awurade ma nkurɔfoɔ ntumi nye saa asɛm ntom na awurade ɔmo ntena sɛ hu sampa sɛ wobɔ saa bra wɔ yi a obi yɛ saa deɛ wɔnku adeɛ a na wɔda ne wiase ni ankasa awurade sɛ ba ne saa nipa biara bra bɔ huru biara ntumi na ada yɛ ankasa nipa biara bra bɔ yɛ bia awurade yɛnsua bi ankasa ɛsiane sɛ nneɛma bi a nipa yɛ a awurade ɛdi ɛdanseɛ sɛ ɔnyɛ wo ho di ankasa bɔ mpaeɛ ma nkurɔfoɔ sɛ awurade wɔkɔ so ahyɛ yɛ den awurade na ɛtumi atena sɛ ɛwɔ nkɔnimdie mu ɛtumi atena sɛ wɔ ahobraseɛ mu ɛtumi atena sɛ ɔwɔtu ankasa mu ɛfiri ase akɔ awurade yesu kɔ so ara siesie yɛn kɔ so ara bɔ yɛn ho baeɛ na ɛtumi ntena sɛ ɛwɔ ahobraseɛ mu yɛma nhyɛ wɔ animuonyam awurade yɛntwɛn ba a wopɛ yɛ ankasa no so ɛdɛ wase bebree wɔ yesu din mu amen hallelujah